Antie. Ɛna sɛ Kwasi bi ɔsɛ me nua na abɛfa aba no na na mo sɛ saa sister hɔ na mo sɛ osu mu na mo sister me bɔ ɔdam o me bɔ ɔdam single parent wɔhwɛ nkwadaa dodoɔ no nyina na wɔhwɛ mba me na du mpɛmpɛnsoɔ wei na wo nua na abɛyɛ me sei adɛn ah sister ɛɛya ɛɛya nti mɛsrɛ sɛ twe wo ba no bata wo ho. Nti wɔkaeɛ no, na mese, ɛnneɛ wɔbɛtua sika no. So wɔde baa na mede wɔn adeɛ kɔmaa wɔn a, me ne obiara nni asɛm. Wɔse ɛn sika no koraa no, mo anim koraa wɔn gye tum mu no, ɛni kwan so wɔn gye tum. Na mese, sista, wo se sɛn? Wɔse ɛn, wɔn gye tum mu a, menka sɛ mo wɔn ntuo no, wɔn gye tum a ɛnyɛ mmara. Wɔn ammu me. Ɛna me deɛ mammua no. Nti ɔne me yiyii ara ɛna ɔkate mekatee kɔɔ no. Nti ɛnora ɛbena da no ɛna ɔmo sika no ɔmo nsɛne ma me. Ɔmo sɛne ma me wɔfa no. Nti ɛnora ɛbena da no na mekɔɔ hɔ ɛna mekɔgye mekɔɔ meeting kɔgye sika no. Nti mewɔ hɔ ara na meba dwom. Nti mewɔ hɔ ara na namba bi frɛ me. Ɛna me so meyɛ adeɛ bi nti mewie sɛ mewie a. Nti menam kwan so a merekɔ dwom me mefrɛ mefrɛ no wampeke. Me ba mefrɛ namba no namba no namba na ɛfrɛ wo ɛfrɛ me no ɛwɔ hɔ no okay ɛna me mefrɛ mefrɛ yɛ a ɛyɛ woman bi ɔsɛ akwasi maame okay ɛna me so madam ah me na me ba ba bɛnye ho ɛna me sɛ saa ɔsɛ ah me so yo ah sister me ba me di ne bɛrima baako pɛ Tie o, medi ne barima baako pɛ, ɔwie sukuu, ɔmmrɛ Kumasi mmɛdi paa na mentoa no so a, ɛna waba abɛyɛ me sei. Ɛyɛ me ya paa, ɛyɛ me ya. Na mese, madam, gyina hɔ, ɛyɛ wo ya. Me a mahwɛ me ba firi day one abɛsi sɛ saa bere no, me, ɛnyɛ me ya. Nkurɔfoɔ koraa kasa akyɛ me m'akoma ɛtɔ me yam. Me me fo a mepɛ nokwasɛm bu di kan afu. Wo wo deɛ wo bɔhyɛ no, wo ba no ntumi anni so, na me me bɔhyɛ no, me ba no wadi so. a wo bo afu. Aane sika no Akwasi tua no ɔntua, ɔnni bi nti sɛ ɔmmea nka mmɔ nhwɛ akwadaa no a me ba no ɔnni bi kɔ ne kɔku no. Na me sɛ madam wonnim kasa, wonnim kasa, ah wo ne yɛbrɛ wɔ agyapadeɛ. Na me sɛ ah me me ne yɛbrɛ me m'agyapadeɛ na adɛn me fie yɛsɛ nipa asa, me fie nipa nsa nipa nso ho hia me. Ɛna waka sɛ sɛ yɛ brɛ me agyapa. Masoma sɛ mepɛ agyapadeɛ. Menka sɛ mepɛ agyapadeɛ. Ako ne koko no na nso woyɛ gyimifoɔ. Meka kyɛ maame no. Me na nyɛ mase. Ɔtumi nyɛ mase nso da biara da. Na nso yɛ gyimifoɔ. Na mene sɛ ɔbɛka asɛm papa bi de akyerɛ me. Ne saa nsɛm wei na abɛka akyerɛ saa. Wowɔ ba no wobɔhyɛ no amam. Na me me nyame nye ɔbaa. Wo ɛsɛ so. na mahwɛ akoraa ma no adu sɛ saa bere yi a wɔrebɛwie sukuu na ade mɛfa saa kwan wei so. Na wonim atitirifoɔ a ɛbɛsrɛ me ba no aware, meka kyerɛ sɛ ɔmma me ba no nwie sukuu ansa wahu me ba no a woka saa asɛm no. Ɛna me deɛ meka tee kɔɔ no, ɛna mebɛkyerɛ mu kyerɛ me wɔfa no. Enti me wɔfa no yɛ sɛ maame no kaa saa, nyɛ kasa a ɔso ɔka kyerɛ nipa. Nti baabi a ɔkaa no na duru fie bi anim. Ɛna ɔsɛ ah, ma, eh, woman sɛ me ba. Asɛm a nipa no ka no ɛnyɛ, nanso woanhwɛ yie a, W'akoma wobɛtwa ahwe nti gyae akyire die wode kate kɔɔ no nti hɔ na me kate kɔɔ no. Mebaeɛ a papa no anim mewɔ hɔ bi na bɔɛ no afrɛ kyɛ sɛ ne sista sɛ m'ani ntua ɛna papa no nso ɛɛ ne maame sɛ m'ani ntua papa no afrɛ ɛɛ bɔɛ no afrɛ ae sika no mentua bio deɛ mɛtua adura no ɛnyɛ adeɛ a mɛtua bio. Ɛyɛ loan a wokɔgye no akyire de akora no kɔɔ sukuu no ɔso wɔntua bio. Ɛna mese sɛ ɔntua biom deɛ a, mate. Ɔbɛnyem me ba. Nkwaseɛbuo nyɛ batakali ne apam ahyɛ. Firi me ba no nursing school ka nyinaa meka 500 million ɔntua. Wo ba no wɔ level sɛn? Ɔkɔ 300. Ɔma kwan bi ɔkɔ 300. Ɔntua me sika ma me. Nti ɛfiri level 100 ɛbɛsi 300 no 500 million. Wo kyɛkee no sɛn? Ma kyɛke. Woyɛ sure sɛ ebi mmoro so anaa woakyɛ wɔn mu bi? N'adidie nyinaa ka ho. Nti no um, maame wo ba no wadi mfie sɛn? 26 years. 26 years. Aye. Na ɛberɛ bɛ na wohuu sɛ ɔne aberanteɛ no tu anamɔ? Manhunu ho da. Because obi kɔpɛ no a, ɔma nipa no ɔde ne number na nipa no aba mewɔ hɔ a na waba wo fie. Nti ɔbaa no so ɔnya aboterɛ ɔwie a obi baa so ɔbɛgye no ahwɛ no na wahwɛ ne sukuu meka kyerɛ no sɛ daabi matie program bi wɔ antena deɛ ɛsiiɛ no nti ɔno deɛ ɔwie a ɛkwan ada hɔ anaa ɔduru sɛ ɔbɛwie koraa na ɔbɛyɛ ne ho adeɛ a ɛkwan ada hɔ. Maame sisei no nyinsɛn akɔ bam Enti no woregye sika no deɛ wo ba no ama wɔn anaasɛ wɔn ba abɛyɛ ne ho adeɛ anaa? Ɛhɔ no mente aseɛ papa. Ah sɛ wɔpɛ nti na wabɛfa. Nti ɔntua me ka a mabɔ nyina ma me na wɔnwale no ae na wɔnwale ne yere. Mekaa sɛ na ɔse loan no a ɛwɔ akyire na na nka ɔtuatua. Me meyɛɛ sɛ nka ɔnyɛ hwee ɛka a mabɔ nyinaa no ɔno deɛ ɔntua loan no a mekɔgyee 2 weeks no a ɔse wɔnyem nka ɔntua no. Nti sɛ wanya obi hyɛ akyire n'abusuafoɔ hyɛ akyire ma ne ntua deɛ a. Ɔmfa me ba no, so ɔpɛ nti na wanyem no, na me sukuu kaa mabɔ nyina, ɔfa me sika ma me. Hmm. Producer mpakyɛw mo momfrɛ Akwasi mma yɛn. Dɛn nti na ne maame na ɛbɛkyerɛ no sɛ Alhaji ah, Alhaji eh, Alhaji na edi asɛm no mu tintima ne wɔfa no. Oh, okay. Na wo fa, wo wɔfa no anim, wo, mo na mode too n'anim sɛ ɔntua ka no anaasɛ ɔbaeɛ no, wo wɔfa no na ɛka, ɛna ɔno nso gye too mu? Ɔbaeɛ no, Mpakyɛ ɛna, kasa gu mic no mu. ɔbaeɛ no, ɛna mebisaa me wɔfa no sɛ mɛka, ɛ, loan no a na mekɔgyeeɛ no, ɛna wɔde too n'anim. Ɛna ɔse wɔrekɔbɔ ne papa amaneɛ. Okay. Nti ne papa no a wɔkɔbɔ no amaneɛ no, Mpakyɛ kasa. Ne papa no wɔkɔbɔ no amaneɛ no, Wɔamfa sɛ bi a me papa no se sei anaa se sei. Na Alhaji no sɛ papa no frɛɛ no ka kyerɛɛ no sɛ ɛka no a wɔbɛkaeɛ no, ɛyɛ ampa sɛ wɔabɛka nti wɔpɛ bosea na wɔde abɛtua. Ɛyɛ Akwasi papa? Ɛpapa. Okay. Nti Akwasi papa no, Akwasi startee sɛ ɔretua sika no. Nti me ka sɛ na ɔpɛ bosea da bɛn? Ade nso ɛyɛ week biara. Nti hɔ na boy no starte sɛ ɔretua ne week no. Me gyee book no de kɔmaa wɔn wɔ ada a yɛtena ase no. Ok, ma me ne wo wɔfa nkasa na asɛ wakoma wɔ soro na wɔbɔ yɛn nkyerɛmu no yie. Alhaji! Sir. Good afternoon. Fine afternoon, madam. Mpakyɛw na wo ho te sɛn? Mpakyɛw me ho yɛ, wo so ɛ? Bɔkɔɔ, yɛse wo wɔfa ase brɛ wo banana. Ayi. Alhaji na. Wamfa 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 mma mmerɛ pa mu. Wamfa mma. Alhaji ɛba ɛ ɛ banana ba deɛ yɛ ni mmerɛ pa o. Saa. Ayi nyame mmerɛ deɛ nyame pɛ na wɔyɛ. Ɛno no yɛ ɛno no yɛ Alhaji wowɔ nhyehyɛeɛ deɛ nyame mmerɛ. Nyame mmerɛ no. Nyame n'ankasa mmerɛ mu na ɔde ne ba. Alhaji. Madam. Ɛdɛn na ɛkɔɔ so? Ɔnye mo wieɛ no, ɛfa Kwasi, wo ne maame, Aunty Hannah ntam. Ɛdɛn na ɛkɔɔ so? Yoo, wei deɛ meda ase. Ɛɛ, na ɔhɔ na mewɔ fa sɛ ndɛ bɛto wɔn anim sɛ me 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 nana no nyom. Na deɛ wɔbɛbɔ wɔn amaneɛ. Nti wei na yɛmfrɛ wɔnom, na yɛfrɛ wɔn na yɛn nyinaa yɛhyiaeɛ. Nti wɔn ba na ɛmu nnipa nnan na wɔn baeɛ. Okay. Na wɔn bisa me hwɛ wɔn age no a, ɛkɛ sɛ ɛwɔ sɛ mehu because wɔn sɛ sɛbi wɔn nyɛ mpanyinfoɔ biara. Yɛsɛ yɛka sɛ ɛka kyerɛ aberante sɛ kɛhia na maame no ne papa. Nti wɔn ba no ɔbaa biara nka ho. Okay. Ɛyɛ papa ɛɛ mmarima nko na ɛbaeɛ, mmarima nso mmeranteɛ. Na mbisa wɔn sɛ aberanteɛ no a ɔne Na wɔfa asɛm no mu no, wɔn nso koraa wɔwɔ hefa? Na wɔn kyerɛ me sɛ wɔn nie. Na mehwɛ no a, na mehwɛ wɔn a wɔwɔ hɔ no a, ɛsɛ wɔn nti wɔn agyi no ntumi nhu nipa no kama no nyɛ yie. Alhaji na ne Alhaji mhm. fakyɛ me wo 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 wohwɛ wɔn age na na wɔn age no bɛyɛ bɛyɛ sɛn? Ɛnyini a wɔn bɛyɛ 35 to 40. 35 to 40 deɛ sɛ nka wanyini. 35 to 40. Okay. Na deɛ ɛtoa so no nso bɛyɛ 30 biribi bi. Okay. Ɛhɛn, na kyerɛ sɛ wɔyɛ mmeranteɛ. Na sɛ wɔyɛ mmeranteɛ. Ahan, mehwɛ wɔn a ɛtɔ hɔ no a, a wɔkyerɛ me sɛ wei na ɔne wɔfa aseɛ no nim no a, mhm. na kyerɛ sɛ mehwɛ ne age no hwɛ wɔn a, kyerɛ sɛ wɔn no bɛɛ nyɛ yie. Okay. Na mbisa sɛ wɔn deɛ no na ɔso ne nua, wɔn nyinaa wɔamfa da. Na mo sɛ yɛ fine. Na mo papa no yɛ so ne papa no ɔnte apɔ. Na mo sɛ ne kyerɛ sɛ asɛm bi a mbɛka biara mo gyina hɔ ma papa no, ɔse aane. Yoo, nti hɔnom na yɛbisa wɔn din, bisa baabi a wɔteɛ, adwuma a wɔyɛ, yɛkaka ne nyinaa wieɛ ne kyɛ sɛ ɔsɛ so yɛbɔ yɛ amanneɛ na maame de to wɔn anim sɛ na ɔnnim sɛ ɔbaa no nyem. Nti ɔbɛhu sɛ ɔnyem no, maame akora so na ɔkɔtuatua ne ho aka bi. Nti ma hɔnom bisaa no sɛ ɔstarte tua akwadaa no ho ka no ade sɛn? Ɛna ɔkae. Ɛna yɛbisaa aberanteɛ no so, so wo ne no tenaa hɔ bɛyɛ sɛn? Na ɛka sɛ ɔno no, maame no, ɔne no tenaa hɔ ansa na maame no kɔtua ka no. Na ɔne aberanteɛ no twe ɔmo mpena dada. Ae, ansa na maame no kɔtua ka no. Mehwɛ, ae, mebisaa no sɛ ɔne abaayewa no tenaa hɔ bosome sɛn nie? Na ɔse bɛyɛ sɛ bosome num nsia nie. Na mebisa maame no nso sɛ ɔkɔtua sika no da bɛn? Na ɛka sɛ nso bɛyɛ bosome mmiɛnsa nie. Dabi, Bosome mmienu kɔ mmiɛnsa. Ɛhɛn. Na ɛkyerɛ sɛ maame no kɔtua ka no nyinaa na ɛkyerɛ sɛ abaayewa no nyem. Na maame no yi kaade wɔ ne baage mu de kyerɛɛ sɛ loan a ɔkɔgyeeɛ no naawɔtwe biara na ɔtua benada biara biara benada biara ɔsɛ ɔkɔtua 750 eh, 1.650 nti na nsisi a yɛbɛyɛ ndɛn watua ka bi so aka kakra no 40 million ɛno nso so na wɔyɛɛ no sɛ Wei no ɔsan sɛ ayɛ te sɛ bank bosea bi a wɔtaa gyeɛ no nti, ɛno anyɛ ayi a interest no bɛwere. Woyɛyɛ no sɛ naawɔtwe biara saa sika no maame no de to wɔn anim sɛ wɔpɛ sɛ wɔn na ɛtua saa sika no. Na wɔn nso gye to mu sɛ yi wɔn ate. Alhaji wɔn gye to mu wɔ wɔn anim. Amanim ne na meka asɛm no. Yɛyɛ nipa wɔn ba no wɔn yɛ nipa nnan. Yɛ soso yɛyɛ nipa nnan. Wɔn nnan yɛ so yɛ nnan nti yɛ nipa nwɔtwe ɛna yɛtena ase nti wɔn no gye too mu sɛ wɔn ate kaa no a 30 something a aka kakra 40 million no deɛ wɔn bɛsrɛ me na wɔn ama me berɛ na wɔn de ɛno aba na me meyɛɛ no sɛ ok ɛɛ deɛ na awɔtwe biara yɛtua no ɛne deɛ hyɛ bere bi a wɔ so a ɛnyɛ yie na ɔsɛ ne wɔn ate na awɔtwe bi a wɔn bɛtua saa sika no na wei no wɔn ama yɛn mmerɛ kakra nti yɛkeka keka ho nsɛm saa ma nteaseɛ yɛ adwuma kama ama abotɔeɛ baeɛ because na maame no koma wɔ soro paa na agya yɛde sɔree asɛm no so na yɛkɔgyaa wɔn kwan nti yɛgyegye yɛn ho nɔmba wɔn deɛ yɛso yɛgye wɔn deɛ wɔn kɔɔɛ ara bɛyɛ 2 or 3 days na mehu sɛ papa no wɔn papa me me no wɔfrɛ no phone so Alhaji nie me sɛ ae o me nananom soma me mma wɔ hɔ bɛka nyinsɛn bu ho asɛm no wɔn de amanneɛ nyinaa abɛbɔ me na ano ya na ɛyɛ fast ne ntumi nyina nyama no mu ntwa ntorɔ biara ɔse wate wɔne ne maame saa na papa no ka kyerɛ me phone so wɔne ne maame ɔne ne maame adwene ho animanim ya ne ho tɔ na ɔmba abɛkyɛɛ na mmom bɛhwɛ bosea de abrɛ na yɛde ato baabi ɛda na akoma tɔ ɔso ɔno koraa obi didi gyii no nyame ne nipa ni ma no adwene koraa bu nti yaw no a meka sɛ ha hello. Alhaji na sɛ wei deɛ nka ɔmo agye no bɔkɔɔ ano mmerɛ wo so ɛdɛn na asi? Ae ɛɛ meka sɛ ho nsɛm kan no yɛ adɔɔso dodo meka kyerɛ bɔyɛ no sɛ asɛm biara wɔ hɔ a maame no ase n'akoma akɔ soro nti ɛno sɛ ɔte bɛma no kasa koraa na biribi yɛ ayɛ no nam sɛ ɔhaw bi a ɔha yɛ a wɔnka nkyerɛ me na nnora menim deɛ ɛsiiɛ a ɔmokɔfrɛ maame no na ɔsɛ ɔmu wɔ asɔre dɛm ɔsɛ sɛ ɔmu yɛ meeting ɛneɛ deɛ ɛkɔɔ so a maame no bɔbɔ amane deɛ na ɛnyɛ koraa na me megye nɔmba na mefrɛ aberanteɛ nso nɔmba mbɛ hɔ na mefrɛ no na maame no gyina me nkyɛn na mefrɛ no na ɔfaeɛ na mesɛ o na kyerɛ sɛ ɔmo atua sika no afa me mu sɛ mu nnora ne ka ho mprɛnsa na last week so maame no ne ne boy no ne sister no me kasaeɛ sɛ 1.650 no ɔmo bɛyɛ no na awɔtwe bi atu ne deɛ ka na da ɔmo anim ɔmo tua ɔmo nyɛ sika kora ɔmo bɛtua no prɛko ana asɛm de n'asɛm kɔ na mo sɛ nka mo yɛ no sɛ ɛbɛyɛ me dɛ paa na kyerɛ sɛ me mede da ɔmo ase eti nnura anɔpa aha. Mentwa w'ano wobɛtoa so na mebisa sɛ eh, yɛnkɔ yɛn akyi kakra aberanteɛ no ɛbɛgye tuu mu sɛ eh, saa loan no a eh, maame no kɔgyee n'akyire a ɔbɛtua no loan no nko ara na wɔretua aha sisi efiri ɛnɛ kɔ ababaawa no adidi sika mu ɔde bɛma no nyinsɛn no wagye ɔrehwɛ no ne sukuu no wɔretoa no so anaasɛ ɔgyee ne sɛn. Mpakyɛ o, saa deɛ kan. Nti aberanteɛ no gye tuu mu saa. Saa, maame no so ɔntumi ntoa so biom. Okay. Because deɛ akwadaa no akɔyɛ no, ɔno deɛ wɔntoa no so biribiara biom. Sese ka bi a ɛbɛba bi a ɔno nso ɔtua. Alhaji Nti sese kaa wɔ ɛdɛn hɔ na a aba? ɛtua sɛ biara na awɔtwe baako biara ɔsɛ ɛtua 650. A Tuesday Tuesday benada biara ɔsɛ ɛkɔtua 1.6. 650. Enti me wasɛnde 1.650 no ama me mprɛnsa. Mbrɛ sɛ n'ano deɛ na ɛka ho mprɛ nka ho mprɛnsa. Aberanteɛ no se dɛn? 2 million na mbrɛ sɛ ɔde sɛnde me. Okay, nti aberanteɛ no ɔse dɛn? Ɔsɛ mpɛ sɛ ɔmo tua ne ntɛntɛn na ka no firi hɔ. Okay. Enti ɔkaa saa koraa mebisa no sɛ ka no yɛ 1.650 ana ɔmo so na ɔtwe bɛmbɛtua 2 million ɛna ne sista no se ɔmo pɛ sɛ ɔmo yi ka no firi hɔ na maame no akoma ba fam na mo sɛ ɔmo yɛ ntankɛyɛ paa nti mmerɛ ɔkora sɛ ɔmo sɛ ne me 2 million a yɛ 200 eh, Ghana cedi tete 2 million no bi aha. Nti sɛ ɛdɛn na akɔpagya akoma no asan akɔ soro? Ae ɛm sɛ nnora boy no maame frɛɛ ɔbaa no maame ɛndeɛ na menni hɔ na nsɛ nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ na ɛde akoma no aba so no sisi ano. Ɛnsew no mmienu. Akoma FM 87.9 Kumasi. Mpakyɛ ɛ. Ɛnsew no mmienu de fee so ɛnora. Ae. Na maame no bɛbɔɔ me amaneɛ. Mefrɛɛ maame no frɛɛ no frɛɛ no sɛ nka asɛm korɔ koraa mepɛ atie afiri ɔno ara n'ano. Mefrɛ frɛ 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 wamfa. Ɛm sɛ phone deɛ bi a na ɛmbɛn no. Nti ma maame no yɛ no sɛ wamfa. Nam sɛ sɛ ɔnim me nɔmba. Nti ɔnim me nɔmba a wamfa ebi a na ɔnim anaa phone mmaa phone koraa bi a nsa bi na ɛda baabi koraa. Ɛma me frɛ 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 wamfa. Na me frɛ aberanteɛ no na ɔfaeɛ. Na ɛkɛ sɛ sɛ me nsa aka sika no na medaa no ase sɛ sika no 2 million a ne sista hyɛɛ bɔ sɛ sesei menya 1.6 ɛna ɔmo bɛba Naawɔtwe bi a wɔde 2 million bɛba no, first 2 million no aba. Nti meda no ase paa sɛ wɔn adi wɔn bɔhyɛ so. Mesrɛ no wɔma no nyɛ saa. Na mpakyɛw ne papa wɔ hemfa? Na ɔsɛ ɔbɔ kuro bi din ɔsɛ hɔ na ne papa wɔ. Na obisa me saa dɛn? Na mesɛ o papa no ɔfrɛ me ne ne kasaeɛ no firi ɔmfrɛ me biom. Mese nka mɛsɛ mefrɛ no mekyea no. Na kyerɛ sɛ mefɔɔ so sɛ nka ɔmfa papa no nɔmba mma me. Because maame no mefrɛ ɔno wamfa, mefrɛ maame no papa no nɔmba. Nti papa no mefrɛ na nɔmba no aberanteɛ no hɔ na menya no. Mekaa saa no na ɔka kyerɛ me sɛ ne papa deɛ asɛ ɔmfa ne ho biara. Ne papa mfa ne ho. Asɛm a aba yi, ne papa asɛm no nyɛ ne hia asɛm biara. Nti ɔno deɛ ka ɔno nko ara deɛ mɛfrɛ ne papa deɛ nka ho nhia. Alhaji sisɛ mmerɛ yi a yɛrekasa yi ababaawa yi ɔwɛn ɔwɔ faase yi ɔwɛn. Sɛ ɔwɔ sukuu mu. Ɔwɔ sukuu mu. Enti pressure no nyinaa wate. Deɛ ɛkɔ so nyinaa wate. Wate anɔpɛ ma bɔnam. Menim sɛ wate anka ɔbɛfrɛ me. Menim sɛ wate. Because ma meka nnora nnora asɛm na meka no. Okay. Mɛgye adi sɛ ɔnte wate anka ɔbɛfrɛ me. Alhaji Because saa asɛm paa. Okay. Ɔno nso ana akora no ka ne ka kyerɛ ne sɛ sika no wɔntua me papa Alhaji no. Mepa kyɛ no korɛ sɛ eh, aberanteɛ no ka kyerɛ wo sɛ sika no wɔntua biem. Ɛba kyɛ ɛno a ɔkae ɔka kyerɛ me. Ɔka kyerɛ wo sɛ ɛdɛn nti ɛdɛn nti na wɔntua biem. Na ɔgyina me nkyɛn nti asɛm a me ne aberanteɛ no ka no nyina na ɔtie na menam bɔɔ no amanneɛ koraa. Sɛ fon no tare me ma so na mekasa na maame no gyina me nkyɛn. Enti asɛm no a aberanteɛ no reka no nyinaa, maame no tie. Wɔka, me mefrɛ no daa n'ase sɛ, 2 million no, a ɛyɛ 200 Ghana no, me nsa aka no. Ɛna meyɛɛ no sɛ, wɔyɛ sɛ wɔbɛma akoma atɔ. Na me maame nso frɛɛ n'ase no a ɔrekekakeka nsɛm bi. Mesrɛ wo, wɔnkasa nkyerɛ no. Nti hɔ na ɔno ɔkɔpagya baeɛ sɛ, Alhaji, me koraa sika no deɛ, madwene ho, anyɛ adeɛ a mɛtumi atua bio mu. Na mesɛ nka saa. Mpakyɛw na ɔse ne reason ne sɛn? Botaeɛ bɛn so na ɔgyina nti a ɔse wɔntua bio? Wankasa nwie. Okay. Sɛ wɔka saa no na mepɛ sɛ nsɛm no a ɔka no ɔhwɛ yie nti. Because na maame no gyina me nkyɛn. Hɔ a na mekaa sɛ maame no koraa na ɛreba no. Mekaa saa na ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔreyɛ adwuma nti akyire ɔno mbɛkasa. Okay. Na mesɛ akyire time bɛn? Ɔse anwummerɛ. Okay. Because mehu sɛ megya no a baabi a ɔbɛka asɛm no akɔ no maame no akoma bɛte. Alhaji. Sɛ ma ɔkaa sɛ sika no ntua bio mu no, na mempɛ sɛ ɔtoa saa asɛm no so. Alhaji. Na mesɛ, o maame no koraa na ɛba yi, ɔno gye ɔno ɔnim tea a ɔreba yi. Na meka saa kyerɛ no. Hɔ a na ɔtwa asɛm no so. Okay. Ɔsɛ Alhaji meyɛ adwuma nti nyampa anwummerɛ me ne wobɛkasa na mese yoo. Alhaji yɛ. Yɛkɛ hɔ na nkɔmmɔ no kɔsoe. Yɛda ase paa. Mesɛ megya no a asɛm no bɛkɔ akyire de bɔne bɛba. Yɛhia nkyerɛmu foforɔ biara a yɛbɛsan afrɛ wo. Mate, mesrɛ mo ngyegye no bo ma me. M'akoma deɛ wɔ soro paa. Deɛ no ayɛ no adeɛ ma no ayɛ me ya. Akora no kora last week wɔfrɛ me sɛ nka wɔbɛsi me sɛ meyɛ akɔpa maame no akyɛw na mesɛ akoma no wɔ soro ɔma no nyɛ kakra nsa nti ɛno ho adwene ne yɛfa sɛ nka ɛkɔ anim kakra a na nka madi n'anim akɔpa maame no akyɛw na wie so asan aba bio mu. Okay, ne nyinaa yɛbɛyɛ ama akoma atɔ yam. Okay.